Patwere say you are this papa boneshe obi papa na mu no bone empa ne fie da ndi wo soro amaya hotoso ne leader so kase a edi adanse sese wo ye papa na so obi se onyi papa ho aye ne mo de bone betua wo ka wo no osoro agya no omfa nche ni kuro ndi wo ni tumi bia so kokosa antokwa we biem da biara da ne osoro de agya wa ya ahoden se bo afoforo no tokoso na ye ne kan kire adwuma wura bi a wo promote no wie no de ni sim gya na hokwa no nti obi abaye adwuma mfie bebiro hu se mfaso wo no sunso ntimi nya bibia amfa man se menni ni obi aye achi na afa wansi na ho abufu a obiri wukuro me ka che ma me no ntimi nwo da no no wosesa nkofo maye ne ba no na watima hwe bia mo ma bo doctrine degree awie no mo mfa ne ngosi hwe ne se mo ma na ba mumu na ebia ni opeso okofa ne sesi wo no na ba ye fie ye nti mo mpa me can't change your children's home say wakwa obi ntimi mfre ni nyina ye obi children's home friend nka da ase njiro into determine ama ne ho say sa na mo no ontu bi me can't change say onton koso nya ne awo ye no na baabi anyina ya baabi ayeyiye beba e wa abrabo mu no so obabua ni pa aduasa ne wo so de che otim no say ba akopɛ bi obepie da achi bi e bi kura na wuni wo na so nchi nkafo bi abrabo ye bi ti won no na akwa share chire akwa ye corrections bi a wo wantumi anye edimi ka che ni otie na awie se bida bi ba wa abrabo mu se awurade adum bi na abaye nkofo papa aboa fofora na nhwehwe wa ye mfiri won nche because wonom de oyeboni ayefo da bi adom bebu abam da bi adom bedum honhom ni ayesua firi won nche ne se abra ni abra nyina obu ya bema wonyi yaye no ni yesua nyansa adi firi won nchen eboa emaya hotoso me ehunu ni onipa sutie be no nka ye papa yo nhye eno nyi ye moa ntonkone enti ni obi ye boni aya obi yi wunu memma eno emma usuban enane wodi asade awurade ball no wosusu se obetima aye enti de wanwode agya wo enti ade no ama obi attitude ama obi aye yi a wonye obi boni aye ebese se usuban mpa ekura wa emani pa nyina abo wudi na omaso akonwa so wodi ne aye nimu ne se wo ya adoye wura wodi ne ye nimu so ye papa wura enti emani ye nim ne so ye nipa bone ni no ni nipa bone se ne mameto ema etena one ne ngose ana one ne nkoye pe koso ye ne papa so so on de obekoso ayi boni aye a ne sa aye mu no na osuro agya soja snama eguna pampem na daachi bi ubehu ne wono no ubehu sunsu aye bebre wo ne ntem aya na ade efe ne se wo na ye boni ayefo ne mpe papa ye ne mpa ye yie no da biara do mu hunu wo sire firi wo nchen omu na tumidi kako kache watamfo foforo ne se akwa ne de nyame gusu a hyira no wo hyira no omu ye promoters omu ye marketers omu na bua me hunu ba bia wo hye ne ba bia wo ne ma akoduro omu na sa akọ kache atam se na anu so adoye bia wasa akọye ne ha akwa ne oye ne wienye yio edi sa nkofo ne ba abrabo ma omu be yi wo kire dodo ombe yi wo kire adasa omu ye hunu ne ye wo mu omu ye hunu usu no oban na wo so wo mpesa agofoi me papa ye dada onso papa ye dada hwan egodi ye hwadanse ndimi a me be ye boni aye no na me hu se oguso ya me ka cha for the show call papa we aso mesiwa onso obi timi tenase no aka ebi kro oba ha me yedi na asem ma no wanyi yaye ebi kro de atemidie na gya ye kwan ba wo ho a obi se obi adi mo ho nkoma a kyerem se sompa asem penipa se me ba mo na mo betima aye de aya ama me ndisafo no omu promote nipa omu yi ye kire ye ma ya ba mu ye nkoso nya papa na urade obi hira ye okay on se wiase mpanifo se opama akokọ bone no na akokọ pedi akire na o kan bible na o se onunu so obo nipa na saye ne ya o bible no kan ko mfimfiri aso na ba mfimfiri wona wo wa wonti aso de ko se ni mu a de mekan mafo nyai na de me pesa mekan na no ofusu edume bia yemfa sa asemu enkohya aboa yemfa nkohya ponche yemfa nkohya kraman nipa fusu edume bia emu oya wo de papa edane obi ana dane wen papa man de ma obi no de sebe e beka se wo de sichire ma no de makoma wa ya nso e beka ne se yankopon osu mu ntokwa kwa ono awade no onko be ma edume bia ye ka akosisen wa wonsu tie ye no me de me tu fu so aka kire wo se ampa wonsu trase na dwene no ma bi se de wo de ye wunwane ye ofosu edume bia mu oya wo situation na ba bia na wo dane ba bia wo se ye obi pegya wo free sabi nsuo ndi besi konkon so nenne wo de mako se nani edume bia ya na so ni nyina achi no ye beka che onipa da sane se Yesu Kristo no kwa obewuji ye nkwa ne nipa nsema nipa kafa no so ni nyina achi no se ja soma me na meko de pese ye ka nyina ne se
Uni pada sani bia uti wiase bia yene ada ne mpataku ne ya che ho we. Emu ya ofoso. Obi a woti awie bia me se samre obi wusu ne tise me. Ti ase mo menya manka. De me de ye ni pada sani na come last. E na me dane ma na se sabe. Me nwe woni ya ampa odi ye no. Sebe wakotena soro etete amangubunu ebo mitrim. Emu ya. That's why at the end of the day there's asembe ne yeka. Yeka ne say eni nipa boni ne yachi na nka se wabra papa ye hoda. Because papa ye no ebi wo hono ma ya na wunhira no nya ne sesi a. De pese ka nyina se odasani bi a wotie ye bi awie yi. Enhwe wo emu ya de nanso ye woni pa bi wo hono ma ennam obi so na ma enne otimide ne sesi ne busa ye me. Na emu wo kasa kura na won kai sa nipa no. Ani mu ya. Ya bese wo so nipa dasani wo so sesa. Ghana has special Yakumasi, Nipa be the Omania Bomosa for hene. Nipa na o making a man of hero no, and no one Kasakwa money, Sabu Benyakwa Nanku. Sisawadjin, Namual, Nasabi, Yankupon Akatria, and ne Muchan Sabi Antoa. Nana Nipa say, Sabi Yami Triaka. Nyamedi of Fabua want to tap Ayakasa to be the Boni Dinia on Kaisa Sabe. Me Macasa se Mesegana. So catch you beside in Shubo Bidia and I'm no Policran and Yamashano. But catch us in Yankupontia and I'm no bussy because Yamakatia, Sabe Yamai. Nelson Yamakatia, as such a Bibiana winning, Nimina winning. Tiabese, Ubian in the lame. Obi your papa and now be sure de ko hwen kwa sani pakro mesew emfane ko hwewu ni nyan ko ne ne sabidua ubu a etobi so ansa na kwankwase ya anya ne saa ni ase de boni aye de a ye nyina no eti enne saa no ma we enam so ma obi bua obi a de obi koye nipa binti ana obi ye ni nti wose ne menam woni pada sene amane nipa bra bobi e de aka fom ye behre ye nya futuo so ne nyina ye mo boy ho na ye hwe de yankopon de ebesi ofoso me dase na kakra ya meka ne se de wo kan ye no hwe guarantee afo nwoma no etinsia chichemu enkono ho na oka asema ye mre papa ye ho da na se ya mra ebresem no ye betwa so aba na ye ka kire obi ase wo fa wansena ho abufu ampempi na no ya wo bere ukuro enene nso no kremu bone wa me ye hu kremu pasa so na konfo bone ya me ye hu konfo pa enipa bonfo ya wono ma bawi asenti no enne wo na mo a wo nhada ehu ni papa na so ne nyina mu no ye ka kire wo se de kete cho be ma Yakopon ko so afa ne kransie wo ka nanu mu asem se de be ma ase akodru bia no be ma pa wo ho san so na wo ba bone se de wono ma na ma ase akodru bia no ma papa wo ho nipa se de nipa sei ya bone fo akodru bia no ubenya nipa papa wo enipa ne mu nte no ye ka kire wo se wo ye papa emu nhira ne ya na edoso da ne da no da bible ka se ye nya ne ye ma obemu wo nhira chen woje but wo de men emu nhira no ba so na mom de entia ye ka se wan hwe ye a wo fa wansena ho abufu a wo bebere ukro ne se wo nhira na efri mo ba nipa bone ni bi beba na wa behwe ase na fe na wo nhira no ano kwan ye sinte no ye ka kire obi ase se de mpanyimfo ka se bedua kro se bedua sa ebi won so ankatia ba ko be hu se na akwa senkate dodo 90 no eni saa enema nachi eni saa nipa bonfo nachi na nkonkosi wo nhira kwan yenhwe na yenya papa na wiase wo we no wo ho na sa wo ye papa wo ye ma wa wo ho ade bia be na wo wiase no hwe ne hu se so aba no se wantwa wunchima na se wunchinkafo your first second third generation no bible no akire so mbeba be 20 no ye papa e ma wuchinkafo nso no wonom emenya eniema pa efri won so achi ne basa nso a wasetena na timi akoyefo so be ma ebre ni ya fama me fancy ase no okay